Ɛnyɛ sɛ metan me nua no o, medɔ no a, medɔ no. Enti deɛn paa na ɛresi wo ho kwan sɛ wotena me me ne Kɔbi ɛmfa wo nyɛ su wɔ wiase? Me a mete ha no, me mennim deɛ mayɛ no, nso ɛyɛ ɔtan hunu kwa. Ewiase obi nka sɛ obi nhye o, na sɛ ɛhye a, ebedi ne dwuma. Me bra kɔkɔ se m'ani gye sɛ nya te aseɛ ma no a bɛgyae biribiara mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nso mɛtumi ne boy no ayɛ free. Mepɛ sɛ ɔmfa nidie ne obuo a ɛsɛ fata ma no. Okumaa prɛko pɛ, wohu no a, ɛyɛ w'adamfo. Jane, mepakyɛ wo mfa nsuo nsi dwam na me nua. Na nea masi de ni wahu. Membɛka m'asɛm nkyerɛ wo te sɛ ɔyɔnkoɔ, na wo ne wo kwɛkwɛ no monka mmom na montan m'ani, meboa? Kwɛkwɛ, na adɛn, wopɛ dɛn? Me lɔke dan no. Tie, ma menka nkyerɛ wo. Wokaa sɛ wofaa me kɛtɛ fa so a mantumi, wokaa sɛ anyɛ me ya. Ɛyɛɛ me ya paa nso, na ɛngyegye ho na na ɛyɛ me dɛ wɔ me sisi. Ɛna tie na tie me bio. Ekura mmirikatufoɔ nim no, ɛna sɛ atɛkyɛni bɔ tra amena a, yɛbɔ kɔntene kɔhwɛ no. Na mennim sɛ saa na wote, sɛ mennim sɛ me ne wo nam nyinaa, wonya me a wobɛku me, wo. Bie bie bie! Ah! Hwɛ! Ɔpɛ! Ei! Vida fa aduane no ma me. Memfa mma wo. Gyae mumu na memfa mma wo. Hwɛ! Memfa mma wo. Madwen ho asi o, mepɛ sɛ yɛmfi fie ha nkɔ. M'ani abere. Ɔse woanhwɛ a wɔbɛtu afi fie hɔ. Wo nti mefiri me maame ne me nua bɛɛma nkyɛn ne wo akɔ. Kɔ a me ne wo rekɔ yi, hwɛ na woankɔdi me ama. Magya wo ne wo nua wɔ fie ha. Hwɛ wo nua no so na menkɔ mmra. Sɛ woatene no o, sɛ wode no adi sikaduro o, krakye, fa Dennis ba ma me. 24 hours efi na mekɔ akɔfa saa adwuma no Jennifer no mekɔ akɔfa no firi fa. Wo na wabɛfa me ba no afi fie ha. Ɛ krakye, kasa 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 yee. Matumi aduodua mu ara wuruwura mu ara kɔhu sɛ Jennifer, ɔne me ankasa me yɔnko berɛboɔ a mekaa n'asɛm mu na ɛhyehyɛ hɔ. Sɛ meka sɛ wobɛyɛ a ɔwɔ hɔ yi sɛ mennɔ no a na madaadaa wo but adeɛ a ɛyɛ me ya baako ne sɛ anam ne so ama me yɔnko berɛboɔ a me ne no kɔ nna kakra na yɛn ntam rebɛteɛ enti sɛ ɛkɔba sɛ mebɛware Kobe yere a ɛdɛn mpo na nnipa bɛdwene afa me ho? Wotie nnipa? Ɛnnɛ wiase, sɛ wo nso wobɛtie nea nnipa bɛka a, wonkɔ w'anim wɔ abrabɔ mu da! At least just give yourself some time to study some things about her. She's not a good woman as you think. To adwendwen ne awerɛhoɔ no nyinaa gu, na kɔ so na kɔ koden. Sɛ wonnim na wosan frɛ me biom san bɛka saa nsɛm fuu yi akyerɛ me a, dwuma a mede bɛdi wo no, saa da no mɛhwe wo sɛ meyɛ mma.